Adofonum Nia ode erade nase kano beti ya nyumiyase. When me buy a jeans, enya papa ya dumni ne humo bra and kamene wo yentiase. Kwa hosania sania frisuro aba yensra be mo abesra yen. Wa besane sane yen komu homama enade yen ho asane yen. Echirichirifo bi ananka yenie nidaso. Adofonom nanka yeye adebon yefo a yenie wieye pa. Akobofo a yenenam na yabra baba sesa nanso yeshia dombere ma Yesu Kristo no yabra ba sesa. Eno nti munyame na menka ne mani yenkyere. Munyame na menkyerɛkyerɛ sania ne dositie. Agyenkwa Yesu Kristo firi soro abewu ama me dɔteɛ. Kwankyɛn sumina so ade funu bi saa na me tie sei na me die ɔde bɔn yeni. Nanso sɛnea Nyankopɔn si dɔ wiase ni. Sɔɔde ne dɔba Yesu Kristo man sɛ yɛnye no ni.